so babo moden na waka ye ho ne wadi na chi wo Ada Fontaine no so no eye Facebook, YouTube ne nyina no eye Ahenkan 93.3 FM sanso so ana uwo eye amanone anaso ni o my Ghana mu na pese wote yenka obetimi akomodern Ghana eno eye Ahenkan 93.3 FM megahertz obetimi atienka ho zenofm.com eno so eye Ahenkan 93.3 FM megahertz mytunein.com Ahenkan 93.3 FM also betimi etie na afa wo ne mo na mom ensema wodu adi ahim wo Ghana ha nyina no opese okokenkan bi na eja osunya won kirase yese de sene fata okọ ahenkanfmonline.net ahenkanfmonline.net na afi osu etimi akenkan nsem no ebi ho ne mo wadaroma ye kiri kwanya yira kwan Ahenkan FM ebutuapo emantam achem abo opese jauniye ne edin kita ho na eye dwumadie bi a opese ja wo so de faka sabdie esuo no wa frɛ 0244 29 0093 0244 29 0093 kai nation so esa odi media network enso so aso na sene a enye asem ketu akasebo ni twaguo no menya bre na afi no macheche dwumadia wodo a odi media network edinam enso so edi akiro ne mum home appliances no eno eye efie nioma eboy me yasetrem eye mre anase adwumadie eye mre ofie ene de be yani eka ofie eto de numsuo na twa ope menya ntoboase ne macheche ne nhihye egu apono so nyina wo ewia pem tubra kan kase boebu no wadwenche no ode ba ode be fa 0533898915 0533898915 SMS Jack osise WhatsApp ni nyina no de fa so de ba meje bre na makenkan enso edi ama o kenkan ni ewa ewia pem tubra kan kase boebu eye me adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wani mkan afi wadaruma ni de no obuo kwa so nsem ni nkyeremu eni ne fiti ase eni Ahenkan FM ye shansam na se ede amawana ye de ani ekyeremu ewo Ghana man panyini abede kyire awo no kro ya ye frankatu ni de mo so kokroko amanyoko New Patriotic Party wa fimpinu ne aduonu ennan bato a edo mamu ni nyina anim ye wa atweye mu ehwesi twede amponyanko bababo ye ho ba no age baba ene tata saade akowuram ewo December boso de toso eye enso na eno atime magana ni bia akonya obi bi okuta abato tumi krata no ono so atime ahwa akwache na adwene na yetimi ayi mampanyine ne mrahye bedwafo na owura Dr. Bawomi asem no kasei akora wanamu wane campaign wo ya onse campaign e fe di kan no wotisi mu a ene mantamu ayinkuro no ene okokkokoye we am no ekase ya wafiri ase die o chem se wode ekọ abatuo mpesua ahodo so ti constituency by constituency eno aprobo ena Dr. Alhaji Muhammad Baumia wafiri ase a woye no na wodani akire mu awa tifido mantamu northern region wakoye ene kirepone ene okopie mu a wone eye nananom atrenkwanyane ade hye no ekodi ahyiamu enkomodidie egusu a ekoso na eno ana Dr. Baumia echecheresem a wakase se uhwe MPP abanya nyame anim ne kurani omundi etifedo ade hye no mo abro da biara eda Northern region no wase MPP abani ewo ho papa emputunwuma waye eba na kwan a wayiyie eba na enei school ade a wasisie hospitals ahodo a wasisie enya asem ketwa na afenwoma bia ban beye bia national cake ne de wotecha wonyi atifido mantamu ade hye enso so emfirimu eno enti na Dr. Baumia echirem se enwo behia ese atifido ade hye no mo ebehwe na afempino ene adwonu na abato no omudo omukokromoti power no esanso de bema MPP amanyoko no ebiem na no etimi aboa yesi de ofudua pa ne ehwe ne ye pia no eti MPP aban eboa de hyomo atifido mantamu edia na ne wo behia se ombeto abade ama MPP aban yi no wakosoa soso ekura tumi mu asomo mayi na eno aboa ama atifido ade hye ne soso no eputudwuma wodo mo hwe animu no omonse kan dodo ensoso emu na yentie Dr. Alhaji Muhammadu Baumia. My father, you know that in Ghana, under our constitution, all the power rests with the president. My main opponent in this election, former President John Mahama, he was president before.
I have not been president before. I am vice president. But John Mahama cannot point to one project in Chereponi. I can point to many projects as vice president in Chereponi. So if as vice president, I've been able to start many things in Chereponi, as president, I'll be able to finish many things in Chereponi. We have done a lot, but we have not done it all. There's a lot more that I want to do if God gives me the opportunity to be president of Ghana. Ọchịrị m sị wayɛ mampanya bɛde kyerɛ mpo no ubowura mu ɛwɔ atifido mantam mu a na wuyi ɛyɛ kyerepɔne a ɔkɔpie mu ɛwɔ hɔ de mu na wɔsi mputu nnwuma ɔno kora wayɛ wɔ hɔ de mu no ɛbra adwene ntiaseɛ so anka ne Ghana mampanya owura John Dramani Mahama nya akonya ɛbɛsom ɔma yi kora no wanyɛ mputu nnwuma no mu ɛfa ekura mpo ewo eye kyerepɔne hɔ ɛno enti no wɔkyerɛ mu sɛ Nyankopɔn yɛ adom na sade hyia ɔmo hɔ no mo ɛto aba ɛde ma no ɔbɛyɛ mampanyina ɛne putu dwuma no ɛbɛbu ɔmo so koraa ɛbɛba wano ɔpanyina a wote ne nkan ɛyɛ Ghana mampanyini abɛdekyire ɔno ekura ya ɛsan so ɛyɛ frankatuni ɛde ma New Patriotic Party NPP amanyuku no owura Dr. Alhaji Mahamadu Bawumia Yatwa awia pemtubre akan kasiabo no so akwanim ewo ensem foforo ensuso emu na eye mrahye badwafie ene yebo edi awurai empanyufo a yede omayi ewo amamra ensen kayede ahye wodom nsa sede be omai betumi enso akodanim wawo ekwa asetena na watwidi mu ene anya asam keto ensem de omburubu bi so pa na ensem ba akwa na agya ebeto apono so eye dapon wa ye hwe ni mu ese osuafo no ene hwe sikasem du begere ntotoye eso owura Dr. Muhammad Amin Adam obetimi akopie mu ewo mrahye bagafie na omayi ye sikasem ewo ntotoye babia akoduro ene nuoma yede eye de ye hwe ni mu se betimi enya sikade aye eno eye budget no wo hwe ni mu se obetimi akokyekire mu ade akere mrahye bagafo wei eye afimpino ene aduonu enan eye afeno empa mu no budget no review no akoyeti eye 2024 media budget review nano ana eye opanyini a woye majority chief rep eye owura Frank Anodompre onukro yanse wo wadu agiri abato mpesu asom na hyebedwani no eja osodi jana na mo so ede etom na hyebedwafo ni nyina anim ese enhyehyeye egu apono so bibia de na akwam eti emra hyebedwafo ne mo aboa mo ho ene Ghana fo nyina mo aboa mo ho na omonhwe anim se Nyankopɔn eye adoma eda eye ebenada eno besi July bosom da toso aduonu miensa eye osuafo na hwe sikasem du bedie ntotoye eso eja obe bawuram ewo mra hyebedwafie na afi no eye 2024 media budget review no wode ho ensenkaye ababeto eye Ghana fo nyina ensoso anim na okire mu ese osuafo sikasem totoye so waboa no ho wono soso agentotoye ni nyina guna kwamu a media eye review of budget statement on economic policy aban no wochese ebeba so na beba so no ene awonsankaye de bebre na so owura Frank Anodompre kire mu se mobia yam hyehye no bibibia wo eye budget ni media budget review ni mu no ne nyina ya kama mu da ho papa tibagada bi asuru sase ya baba kenka budget se ya na nkofo ahyase ene ase eto ne ya baba tua eto wofro ba wasem obia yam hyehye no emu da ho crojin. Speaker, the Business Committee has scheduled Committee of the Whole on Tuesday, where the Administrator, the District Assembly Common Fund, and the Minister of Finance is expected to apprise members on relevant development. Mr. Speaker, the Minister of Education, the Minister for Employment and Labour Relations are also scheduled to brief the House on strike action by the Lecturers College of Education. The Minister for Employment and Labour Relations will also apprise the House on the strike action by the civil and local government staff association, the process. Speaker, the Business Committee takes this opportunity to give prior notice to honorable members that the Minister of Finance is expected to present the media review of the budget statement and economic policy of government for the year 2024 financial year on Tuesday, 23rd July. In the face of the volume of work, we are expected to have extended sitting. Speaker, let me conclude that we are also scheduled to take our democracy part on Wednesday, and it's expected that crowds of folk and a select side of Parliament will be having a catering. So we want to extend invitation to the
the generality of the Ghanaian populace and the entire members of parliament participate in this important game. I thank you. Na chese ensem ahodo odi egu aproso no we kura no na enye budget ne nko an wasem sei na wo ka ane no wo chiechire mu kura se strike ahodo a enei eye adwumayefo mo o mayi mu egusu o mo ekro esanse senatefo eja wo mo chemu se eye ahomeje bia ahodo be se nan ebi wo hodo ma wo mo chefa ewo mo eye ohagichebu aduosia wo mo ton ti ama labor unions for nyina cheso wo mo ko strike ana afi sokra no eno said on betimi adi hu komoyi na timi aboa na obi bia na support ni minimo no watimi ahwe yi atwatwere baabi etie no komodo no eno ati no san sokra kire say democracy cup eno eye kamaminka bi kruwa ti eye ball gbokuo mienu ena omkwa kosi akan no mapre kotokone has ona omkwa akopre nyankopɔ ya adom eno so baso July 24th 2024 etiano so ode ho asem atudwa ne momu no na chese de wo hama so pa no eye budget no no na nsebri nyina enso so ewo monto panya atene nkan wono na ye majority chief whip onimonyamfo Frank Anodon pre ubowuram ewo apoe mantam ya no manse wo madu agiri abato mpesu asomra hye bedwani enso so eno no abusuafo yenkoye nimwan na eye sa senatefo enwo sanka ye ya ya abusuafo nyasem ketuwa o asem baba na ni nyina ne se senate ni tintiri mo no ofra ne se Social Security and National Insurance Trust senate for kire se omo ahwa hu se ahomeje biaye ba akoma be se ednan bi hodoma omo chefa ewomu no eyo hagichemu aduosia na sa hagichemu aduosia no mpese omoton esanse sa awo fie na se ahomeje bia no ohwe emfasode de bra oman na ensuani enti oso mo ye bibi ebetumi aboa na yetimanya mfaso de afiri ho na omkika omutiripa mu na no ana omo se ombeso omoton ede ema Rock City Hotel na sa Rock City Hotel no so eyo swafo a wono na ehwe enuane ni kwa adwubade ntoto ya so ru abra champon na dia chese no kura se yasem no Ghana fo bi no mu chemu se da opanyini pa ye ton hotel idi amane ne die da bi omonte ase ana bi su kire mu kura so da bi nya opanyini pesei a sebie ye ton hotel ne di ama wono so ni hotel no na eha adwene na momu no se wo hwe adwumadie ne hyehye egu apono so na aye honyan wo mo hye da nte ase ana bi mu so se wo munnim die ntia senetefo pese chenchena ache omoton etu omo nte ase ani adwumayefo a won mo Ghana ha no mo anya asem ketwa organized labor for no hey enra press release ahodo ebeba montene so grosak for de omo de eba your friend say midwife and nursing association for the omo de eba teachers union for the omo de eba cheso omo nyina cheso omo atiatua na Ghana Medical Association for wo mo su kire mu se omo so atiatua wa asem kro ya ho se empenfo ahwe na wo mo anya de senefata de a nya de so mbekọ adwuma na sa strike ya wo mo kika wasem ni nyina nyankopọ ya adoma ka hwe mu pa daduada ana ka efiri ase July bo so bi de to so dunum ya wa hono ma ya ka bi nhemu ana Rock City for de krata ba abontere so se ekura maka menwi yo mu so munyum ade Rock City for se enya nto enya ntua omo sere Ghana for omo de omani adi sansem ya chia na sede amanfo kasa na nam so kura ma adwumafo mo Ghana no atua no wo mo enya nto 60% shares no eno ntenkwadai etiaba ni se no bi mu se simoni awu she ye be ko strike o ye ko strike o se eja oniwura se onya nton eno otofo no se onu so nya nto ntidi abiem na aka Ghana Medical Association for kirem se Rock City for so mo beto so mo anya nto eno nya o masem omo so mbekọ strike ni do mbekọ essence omo strike no ma declare no uhwe omo nyina so pa omo nyina so ne se omo ni aban no na etwe
enyo mo ne ankura bi na etwe omo ka kira ban se ni tiri mu pa wabo anasa senate fo mpanyfo tiri mu pa mabo se eye hotel maako enan chefa eno ya aduosia hoji chemu aduosia no mo nton omo si mo nton se akosua na ebeto se adua na ebeto se yamanu na ebeto omo se maye nton eno no omunyina so eti se Rock City fo se omo atwom afiri hu a omo ni mo kyerasem ebi ebeda abesore no na ebi akompere fufuro bi afa akire eso omo de ombeto eno edsoso onya de so mbefo aso eti opanyo no ye twetwerefo panyini de ma Ghana Medical Association Dr. Richard Salomi wano de tudwa echirechiremu ma Ghana fo tiase de nti atwate na nkasa baso. It does not at all make our strike moot. If you read carefully, the demand being made by organized labor is not directed at Rock City or directed at any particular individual for that matter. Our issue is clear and simple. The sale of the 60% shares of Smith, which is holding that money in trust for us workers in this country, should be stopped and terminated. So the fact that Rock City has withdrawn does not mean that probably another company may be lying in wait to buy off these shares. We are saying that should cease forthwith. They should terminate that whole process of selling 60% of Smith shares in the 4 hotels. That is what we are saying. Enti mo amunim die enti a organized labor for na tiatua no na opanyin o for opanyin de ma Ghana Medical Association Dr. Richard Selomi edi achechirimu no na wasisi am no kasei one more declare strike as at now no tie Public Utility Workers Union of TUC Ghana almost one more cost strike. General Transport, Petroleum and Chemical Workers Union of TUC almost were declared. Judicial Service Staff Association of Ghana almost were declared. Civil and Local Government Staff Association of Ghana almost were declared. Teachers Unions almost were declared. Ghana Registered Nurses and Midwives Association almost were declared. Enti emi hu ba ku bi kura so omo tricycle foi almost so kura so na plagani abubu ya afo na almost so omo ko TC a strike ne de Monday ebe yiri papa Monday ebe say pinso na mbomudie wo munie senatefo eso de nkata aba abontene so na mayentie dia senatefo so kan se eja omugina de omugina ana so omadwen asesa ye bese ahwe dia senatefo ka asembe kureni eti ye twen no ma me fa we entwa so ma wai Udi Media Network de odina na adi asem wadaroma Udi Media Network se men kan kire se wo so ne ho no wo chinchina hu se enei se de wiase ko no se wanya bibia amfa ngigigi wani a woni na mu so za o na akro no etu aba moden akofa kasamfonyini edi aba eno eye TV no wodi bi di aba ene eche se enya asem keto akra wose type be na ope ana brand be na ope odi abomode ni di enkomo na omomode ma obi wode air conditioner di aba se de be ya wodem ho enye no awo bakura dem ho hye enti se wanya abonframa nwunwunu ni mfidie ni bi ewo wodem a wanhwa na ehye okura aku na sika ni wo kura be de na hye ne wo hye be de so ahu ti no bomode ma onsanka bi enu achi ode eye fridge any diffuser so e de aba se de be ya o hye ode ma na aircon ni so ahu na TV di so o hye kakra na wanya o drink bi ade hye fridge ni mu aye nwunu a na no so wo bo so ahu prima no enjoy kakra nipa yo me se akoko brema nkwa ne nipa so brema owu enti ojuwa ni kakra na ja obre so a so ko washing machine eno bua manuoma sie eye mere we mfa sample saposa ade na atade yi okoto ye ncheye na so do saposa abo safe nafu aba miensa pe ne kon na ye jagai waboka egu atade so pa opene shepa
ti washing machine de odi guma simple be sire kama me pacho rice cooker susu nie akọ ba bia ba no wa brɛ no na ja ode mo kakra gu ayu ani mu chance ni mu so ahu na de asi so we no so proge ya brɛ kakra bi na aben na atete wa de nya fina jani wo na mo nkɔpɛ ayi da bi inti bomode na mansanka bi ceiling fan standing fan heater ene iron ni nyina ne yenuoma hodo a odi media network so ede aba na asemde womnie wose nyoma boss nyina so no odwene ho pa wonim de akɔ Ghana no nyina netia etini sɛ de no ma aye den tare no te so osona ta so no nani tua eti wopeso oboa wose kakra bi ekura wo bia no adekura wo pen fabra na so ye oba wone udi adekura na no bo na ebi osika no enso a waje kakra na ekura wo no no ama obre na de aka wo de tua na kakra udi media network pen eye saade ewi eye nsenkyerani oduani kyere mu ewa kyem odan nkwantanum MTT di Ghana Police Service wo mo atena ye no wone no na edi animhwe tuwedi me pa cho eye mo amoya aban adwuma akyerkyerefo anesefo munyina mo so amoya bosumi adwuma so onya aban adwuma kra bosumi na agya waketua ba wo so utimi kwagibi se bosumi ne ba no wakotua kakra na atimi aboa yeso adwadifo no so anwu yeso betimi akogye yini kra de emeka fridge no so anwu adwadi ni obetimi akogye na de abeton nsuo na de tua na kakra business na ebia no na aboa menoma so akonkan o frɛ 0539 500514 0539500514 na nkyeremu bi aka ewa achie mpatɔ nsan so etimi aka aboa manuoma akɔ eye enkan afei ma yentoa so yi ne yenko yanim Ahenkan FM ansa na mikodi dwane meka kyerɛ wo sɛ senetefo de nkrata aba monten so nti yɛbɔ modern sia so yɛsa bɛka ne yɛde mu nkyeremu ɛde ama wo na senetefo asɛm a wɔn so ɛkanie wɔn mo kyerɛ sɛ abadwaku a Social Security and National Insurance Trust Senate no eche wono ensa wamo edo maso atoto fom eno mo de omani enso ada ho clear eno mo ehwe etie de ekoso wo Ghana ha eno efa ohanchichemu aduosi a ya omo chefa ewo awo fi anase hotel makoma be se nan mu omo bo mutrim poso be kaja womo eton se de be betimi enya sika na omo de atoto nneoma ama bibia aso akotote no omo at de Ghana fo kani nyina ede efa ho enu nti wono anwunu se eja dodo na no adwen no omunim die mu no mu se nya de aginasidi asabi ebeboa oman no omo so atie na so pam pa etisam no kasai sa dwumadi na nkasa na se aginasidi omusiye se ohagichemu eye aduosi a ye chefa ewo hotel makoma ko nan mu omo ton no omo anya anton ai omo anya anton ebiem omo aka kire pensioners-fo womo makoma mejema da ye tete omo nkakra ede toto wono mo hwe se ja ye de bibidi aboa womo no omo aka chom so obi aka na koma to ne yam afeso obi a wo kire na adwene ewo dwumadie ni ho no onipa kro so omo da omo ase omo hu se ampa asem de Ghana kamamika bi na ye adwuma wa ha ti asem ne ba saa na obi a wo ho kwan so wo kire na adwene na ba bia dodo na so adwene bekọ no eno ene wo se mpeinfo hwe na omoye omakoma so ade de ma wo mo ti omo so bekọ so a aye de sene fata omo che so be ye adwuma sombo de aboa ahwe se wo atwetwe do ni nti akuku danfo a wo mo so ani edi akire na omaso ene oma ho odin na omo de boa se de be ya senate dwumadi ne be konkan no omo be ye omakoma so ade se de ama omo da nyina opanyini ana se de ne sa hye enkrata ya se eye Mame Elizabeth Ekuya wohene na emom ni dibre enkata no so de ayera wo so ni dibre enka ho ni din mom ene baaye enti enumu ensem eno no nti abusuafo sisi asene tifo ede eno no ye ebusa se organized labor for how far now what thing you go do strike no ebeba so mo be kwaso akwa na asem betwa sensen Gose nra na omode release baaye enne ye ntem nka ewosen ka ayire so enna na wo kene tem nka san se Rock City fo no se omunya nto Senate fo no se omusu nya nton enne no susu ntina mugina ya amokọ strike no tie bia
ye free sa abre ya na onwinu nkodwo na wo chena adenchene de na ebia nkrata afoforo de aba organized labor for ebia no ma twen asan but yenim ebia no so sa wotimpo foforo bi de a ye de ye wo ho ye twen wo mo de obeka bia ye se ho etianu mu nsem no ma me fa adwenkyere no mrei na yenko na asemo okay ma me fa adwenkyere no ntwa so yenko abusiafo ba bia ya dume so me do adwenkyere de ba na yakọ awuja ke delali o say happy birthday sonko enko enfama ne yira wodi kan Patricia Frempoma mame Patri ene your birthday enti awuja ke delali say o ye ne yira wodi kan enti we de aja happy birthday enko enfama mame Frempoma no Amisco Spelele Kaswa o say ke professionals for Hawa o say super weekend news edidem ewo Kaswa Republic enyasem ketua na mom Dr. Baumia and Dr. Napu all the way 2024 mwana Ghana fo ni dam so bia ni ba bia drobia kadem Shama ba Edna kyerem se wo so wadwene se Akufuado aibu adwuma na nadan kwa Akufuado ye adwuma pa echen Edward Akufuado na mawre ofise orura Shama aba no Edward Akufuado eye na nadan kwa Akufuado ne papa ento o kyerem se orura Edward Akufuado ne ba na ye adwuma chen no so ono so be ye mampanyini nti sa comparison no anase entoto ho no mfato ho no wo kyerese wo se no so ekoso wo se ekoso ntia wo se de papa no ene oba no omuso adwuma o mabone wo se no so yesususwe na ayi already da Akufuado no obaye dai ono me jada ga ete dia obaye yo okay ono so de wo se mkọ